Number one, Aisha Mahama Toase. Hwan na yɛrebɔ ne konadu? Kwaku Twumasi, Kwadaso. Kɔɔ! Ɔda in court. Aisha, ɛte sɛn? Anɔpa yi woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena bodua ne cross. Wopɛ deɛ he? Mepɛ Quran. Fa wo nsa nifa to so na bɔ odin. Ɛyɛ me Aisha Muhammad. Ɛyɛ me Aisha Mahama. Me nsa da Quran so. Me nsa da Quran so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Allah aboa me. Allah aboa me. Ɔda. Asɛm bɛn? Ma mpakyɛw me ne eh, Kwaku na ɛte na ayɛ. Mo twe mpena. Mpakyɛw ae. Kramoni akɔlaa. Mpakyɛw ae. Na na ɔso ɔbɛtu ba. Mpakyɛw Tie daabi. ɔn sɛ mpena no mo kɔ twe a wowɔ future. Kwaku no wagye atum sɛ ɔbɛdi w'akyi ama yɛakɔfrɛ no Munkala. Mpakyɛw daabi. Anaa Sha eh, Sharif. Mpakyɛw daabi. Eti wotwe mpena no akɔsi sɛn? Sɛ wo ne no rekɔtwe mpena sɛ ɔne wo ne da kwa. Wɔ berɛ a onim sɛ saa mpena twe no a wokɔ mu no ɛnkɔ ɛndi nkɔsi baabi a ɛyɛ a modwene nneɛma bi saa ho. Anaa wo deɛ wotwe biara sɛ wɔne wo biara kɛkɛ. Mampakyɛ daabi o. Eti na ɛdeɛ mpratwe no anaa wobɛgyae kramo naa ne no akɔ asɔre. Mpakyɛ daabi. Ti ntie wɛ. Ma na yɛtɔn mpaboa wɔ Adehyeɛ market ɛna me boss soma me sɛ yɛnkɔfa nneɛma wɔ asafo bra. Me ne madamfo no kɔfaa nneɛma no firi asafo na ɛba ɛna ohuu yɛ wɔ pragea mu na ɔse ɔbisaa me sɛ me din sɛ mese me din de Aisha ɛna ɔno nso se ne din de Kwaku. Pakyɛ ohuu mi no na ɔse na ɔde ebesi ketia na ɔbetua ketia ɔbetua pragya no kaa ma me ebeduru na otua lɔre fɛ ne maa me ɛna ɔgye me namba. Wokɔ ɛhe? Asafo. Kɔyɛ dɛn? Yɛkɔfa mpaboa ɛna ɛba. Kasa. Yɛkɔfa mpaboa no ba na ohuu yɛn, me ne m'adamfo no ohuu yɛn. Ɛna mhm. ɔse yɛkɔ yɛn na sɛ yɛkɔ Ketia. Ɛna ɔse ɔnso ɔkɔ Ketia ɔbɛgye nneɛma wɔ asafo. Ɛna yɛn nyinaa fa apragɛ no bɛsii Ketia. Mm. Ɛna otua lɔre fɛ no maa yɛn mmienu. Yɛduru no ɔgye me namba na ɔsɛ ɔbɛfrɛ me bia na me ne no bɛkasa ɛna me sua ma. Sɛ to ekura wo no nyɛ ɛto ketewa to ohuu yɛ no abɔ gya fene ne so. Ɛyɛ mo deɛ mo. Yoo. Ma yɛbɛdu yɛ no ɔtua apragɛ na yɛde kɔɔ fie. Ɛkɔ du fie na ɔfrɛ me na ɔse ne namba ni na me si yoo mate. Ma boy adu ɛna anɔpa ɔfrɛ me menfa, anwummere ɔfrɛ me menfa, awia ɔfrɛ me menfa. Ɛna ɔbɛma me voice note sɛ adɛn na mefrɛ a womfa na mese yɛ adwuma no a yɛyɛ no nti ɛyɛ a menya chance ɛmfa calls no ɔna ɔse yoo. Adeɛ kye a ɔdidi na mese mpakyɛw mendidi yɛ na ɔsɛ ne hundred cedis ama me. Adeɛ kye a ɔdi na mese mendidi anwummere na ɔsɛ ne hundred cedis ama me. Hundred cedis ama wo. Mpakyɛw mm. Ma didi mu saa na ɔbɛka kyerɛ me sɛ membɛhu baabi a ɔte. Ɛna me di car yɛkɔ me kɔ. Saa tam no asɛnde 100 cedis ahodoɔ sɛn? Ɔbɛyɛ kɔ bɛyɛ five anaasɛ six. Yoo. Na me nim. Ti wahu sɛ hɔ yɛ. Maa mi kɔɔ yɛ no yɛkɔ du yɛ no na mi kɔ du yɛ na mi frɛ no sɛ mi ba ɛna obi hyia mi yɛ kɔɔ yɛ ɛna beebi a yɛso yɛte no na obi na yɛ hɔ nom yɛ papa bebree fo na ɛte hɔ nti no papa no fira aburokyire baeɛ na obi bu hɔ nom. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, okay, me mɛtena wo nkyɛn, me nso mennim obi a, wo nko ara na menim. Maa mete boy wei nkyɛn, mete boy wei nkyɛn, mekɔ, me, me, sɛ mekɔ, mepɛ, me ne wo kɔtwe mpa, mebisa wo sɛ, wowɔ, wowɔ girl anaasɛ wowaware? Mebisa wo so wonwareɛ, wonni girl. But phone no a ɔde maa me no, ɔma me 7 plus, so ɔde ne iCloud yɛ 7 plus no maa me. Nti ne numbers Ɔma wo iPhone? Mpakyɛw, ae. Ei! Hmm. Nti ne, ne, number wɔ me phone so, na me se me number wɔ ne phone so. Nti, da biara mehu miss call wɔ me phone so, da biara mehu miss call wɔ me phone so. Ɛna da no me yɛpɔn adwuma na me frɛ number na me bisa no sɛ mpakyɛw ɔyɛ hwan ni na ɔse ɔkasa firi Nsiatere ɛna me se na me se mpakyɛw wohwehwɛ hwan na ɔse ɔyɛ a ɔfrɛ obi nipa ne nfa ɛna me se ɛyɛ hwan na ɔse kwaku nipa no yɛ ɔbaa nipa no yɛ ɔbaa mm. ɛna ɔse ɔyɛ ɔfrɛ no ɔfrɛ nipa nipa ne nfa ɛna me se ɔyɛ ɔbaa na bɛrima na ɔse ɔyɛ bɛrima ɛna me se di ne sɛ ɛna ɔse ne di ne kwaku ɛna me se mpakyɛw wo de ne kwaku Na ɔse ɔne Kwaku na ɛwɔ hɔ ɛna Kwaku de baa Kumasi ase ɛna me suo. Na girl no girl no de phone no kɔ maa Kwaku maame na Kwaku maame bisaa no sɛ adɛn nti na Kwaku bɛfa mpena wɔ ha ɛna Mister baako gyee phone no Mister no kɔ wɔ ha na Mister no gye phone no ka kyerɛ no sɛ Kwaku ɔne girl no ka kyerɛ Kwaku sɛ ɔno deɛ ɔno nko ara na ɛte wɔ ha sɛ ɔne obi nteeɛ. Ɛna me sista gyefo no ka kyerɛ no sɛ. Ɛna me sista gyefo no ka kyerɛ boy no. Ma ma eh, maame no sɛ ma Kwaku bua sɛ Kwaku kɔ saa deɛ ɔboa ɔno ɔbaa na ɛte from last year August ne nyinaa ɔno na ɛte me ne me tene nkyɛn me ne na ɛyɛ biribiara ɛna Kwaku ka kyerɛ girl no sɛ me me boa me ntene Ei! Ma firi hɔ nom ayakayaka deɛ na Kwaku de yɛɛ me. Me ne me ne Saa Kwaku. tam na wo ne no atena adi sɛn? Me na bɛyɛ 2 months na me ne tenaeɛ. So me me tumi kɔ duru adwuma mu Kwaku sɛ ma me ne boy wei ko sɛ ndɛ. Ɔmma me aduane koraa biom bɛpem da no a me ne bɛkasa. Na adɛn wo papa no no wohu no no na wonnidi? Ɛyɛ nkwaseasɛm ɛsɛ sɛ ɛka nokorɛ kyerɛ mo. Mokɔtwe mpena na mode mo ho nyinaa kɔgu mmarima so no, ɛyɛ a na aseɛ kyerɛ sɛn? Ma meka kyerɛ no sɛ me ɔma me a medidi, ɔma me nso a medidi. Enti deɛ nti wokɔtwe mpena? Mpena na mokɔtwe. Enti wa wa wɔma wo aduane nni, wɔma wo aduane nni a mode aduane na mode di mmarima akyi no, ɛyɛ force anaa? Ka sɛn? Ma na da no me first day na me me wɔ adwuma mu na ɔfrɛ me ɛna madamfo na ɔno me ne nya kasakasa na madamfo gyee phone no sɛ wo na ɔba nya ntɔkwa no kakra bi na wafrɛ nadamfo na wokyerɛkyerɛ mu akyerɛ no ɛna madamfo no sɛ da wo deɛ woyɛ no gyae saa ɛyɛ nkwatasɛm na woyɛ no ɛna wo sɛ madamfo me ma madamfo adi w'atɛm ti mefa me nneɛma nkɔ me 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 a meka sɛ ɔbɔ ɛna me gyee permission wɔ me boss ɔnom Na ada na wo ne no akɔtra ne dɛm? Mpakyɛw ae. 2 months na wohu bɛrima no watu akɔtra ne dɛm? Wonyɛ serious. Ada baabi a wote ne yɛ tu. Ma ɔmo abubu hɔnom. Ne abubu wɔ a wo maame wɔ yi. Maame emi wɔ mi yɛ sremni. Eti kyɛ sɛ ayɛ sɛ force ayɛ sɛ wayɛ force kwaku ne korɔ no asɛm no yɛ kama no na ne gyi mi bebrebe ɔse de asɛm. Abrɔmpa momfa no mɛtena ase na me deɛ yɛhu case no anim. Mokɔfa mmarima a ɛyɛ mpena twee kiyedi sie. Yɛde tetɛ, ɛnyɛ force. Sɛ woakɔhyia bɛrima baabi a wote abubu nti, ɛyɛ sɛ by force wokɔtra ne dɛm. Ɛna ade kɔ na ɛyɛ dɛn? Ma na me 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 gye permission na me kɔɔ fie. Me kɔ na pake me nneɛma egu bag no mu. Ɛna me kɔ. Me so me ni bɛ ɔ o saa da no otu me ni baabi a mete. Ɛna me kɔ ka kyerɛ fiewura no. Ɛna fiewura no frɛ no ɛpa no akyɛw. Ɛna me san tenaeɛ. Ma yɛdidi mu saa yɛsan nam mu saa ntɔkwa me ɛyɛ a menim deɛ meyɛɛ no but na Ae, da no mete hɔ. Ah, ɔpɛ sɛ wobɛ, ɔpɛ sɛ wokɔ. Wabrɛ. Aha, Ti na ɔyɛ saa. Ma ɔpɛ sɛ menkɔ na ka kyerɛ me sɛ menkɔ yi. Ɔnka, Wanka. Wanso deɛ ɔyɛ wo no nyɛ nipa. Wahu sɛ ɔnhia wo biem, nti ɛsɛ sɛ wokɔ. Ma na me da no yɛbaeɛ Wasɛe no, dodo. wapak na mebɛduru fie no, na yɛ adwuma boy baako yɛfrɛ no Akosi, na ɔtɛsti message sɛ na ɔne obi ɔsɛ ɔyusi ɛɛ dɛn, me werɛ firi no. Sms, ɔtɛste message sms no ama obi ɛna ɔkɔ bɔɔ sɛ na adeɛ no baa me phone so sɛ you I miss something ɛna mese bra kɔsi na message bɛn na ɔtɛste maa me no na ɔse ɛnyɛ me na ɔtɛste maa me but ne nsa na ɛbɔɔ so na ɛbɛn me so wohu yɛ no ae deɛ bɛtɛ me ne akɔsi no wɔ a ɔtɛste me saa message no. Mo ho mmamuwa nnɛ na moatu akɔtena wɔn dan mu. Tie, me mma mmaayewa yi, montie. Mmarima no, wɔnyɛ ready sɛ wɔn ne mmaa bɛtena o. Tie, wɔayɛ ready sɛ wɔbɛ have sex. Wɔn yɛ ready sɛ wɔn bɛ have sex but they are not ready sɛ wɔn ne mo bɛ tenatena mo dɛm. Wɔn nyɛ ready sɛ wɔn ne mo bɛ tena dɛm. But wɔn ayɛ ready sɛ na deɛ wɔn ne mo bɛ da. Eti mo nte aseɛ. Na woyɛ abaayewa pɛ biribi fa w'abrabɔ yɛ. Adwuma asua, sukuu akɔ, na wapɛ w'abrabɔ no nti a wɔde nam no no. Eti wopɛ mu wa no, sɛ wonyɛ ready a, nkɔ ho. Ɛnyere nto so. Ɛkɔgyere nto ho so. Yeah, ɔma lady. Me se mmamu wa no, they are ready for sex. But so wɔn bɛyɛ commitment. Ɛde wo atena ne dɛm no, they are not ready. Yeah. Ti amaayewa no mo sua Mo nyansa. tie nie. Kasa. Maa me kɔduu me sister hɔnom no, wa ade anwummere me wɔ ɔfrɛ me memfa ɔfrɛ me memfa ɛna me sister faa no kɔɔ no sɛ bisa no sɛ adɛn wɔpam nipa no sɛ nipa nkɔ adɛn sɛ ɔsan frɛ no na ɔse ah ɔno deɛ deɛ ɔyɛɛ no wanyɛ ne yie maa ne rekɔde ne nyinaa ɔyɛ no ma rekɔde nyinaa kɔɔ mepɛ sɛ da koro bɛdu a yɛbɛka asɛm na ɔse meboa nti ma rekɔde nyinaa gu me sister phone so ɛna ɔse me se me wɔnka kyerɛ me sɛ ɔwɔ yere but ma bɛhu sɛ ɔwɔ yere woka kyerɛ girl no Na sɛ girl no ne maame no mo frɛ no ɔmo sɛ ne yere anaa ne girl. Ɔmo se ne yere. Ɔmo sɛ ne yere but A ɔmo nya ɔwɔ nware nsuo yɛ. atrɛ hɔ. Ma mpakyɛw ae. Ɔmo sɛ ɔmo nya nware yɛ but deɛ nti a ɔne girl no te no ɔsɛ ɔne girl no nyam. Ɛna girl no ka kyerɛ no sɛ Kwaku pɛ mmaa ɔntumi ntreat mmaa yie. Nti ɔbɛyi nyinsɛn no. Wɔma no sika wɔma girl no sika ma girl no kɔyi nyinsɛn no ma girl no awodeɛ baako sɛe ka nyinsɛn no ho. Ɛna ɔmo se gye sɛ wobɛware girl no anaasɛ girl no na bɛ girl no bɛnya aware ansa wo so woanyɛ awareɛ. Ma wode no bɛtena na mebisa wo sɛ Kwaku sisi a atɛm no woyɛ no sɛn? Na ɔse wopɛ like wohu deɛ nipa no a ɔyɛ good a wo ne no bɛtena. Ma me ne boy wei tenaeɛ wo wondi wo ho ni ma boy wei odidi a baabi a boy no bɛsi na ɔbɛsi. Ma Ɔyɛ ɔyɛ fi. Ma boy mekɔduru mekɔɛ me ankasa because mehu sɛ na woyɛ no ma ne bedsheet a ɔda so wontumi nda so. Ɛso bɔn. Me sister no, me me sister baako ba ha. Matɔ bedsheet wɔ yɛn adwuma mu hɔ no, bɛyɛ mmiɛnsa, white mmiɛnsa. But bedsheet no, yɛn da so ma 3 days no mensi nneɛma da. Wɔfrɛ sister ka kyerɛ wo sister sɛ ɔbaa na bɛfa no Kumasi. Ɔyɛ good kyɛn Abi no a ɔwɔ mo kurom hɔ nom. Mesiw nneɛma, me, wo Kwaku, mema wo sɛ boxer ntiri ndu 2 days. Wohyɛ no ɛndɛ a, mesi, ɛdɛ kyɛ no ɔsa foforɔ akɔ. Matɔ boxer, matɔ belt ne nyinaa. Wo boxer. Ɛmaa no maa. Ɛyɛ ɛdeɛ na mo yɛ yi. Boy, kasa yi. Ma nti me cause me asɛm na boy ne yɛ no me nti aseɛ cause onim sɛ me ne baabi nti nti ɛne me ne bɛko a na otu me nneɛma gye sɛ ma gye sɛ me san pa ɔkyɛw sɛ ɔde ma me ntena ɛyɛ na yɛ ntwa so ebi di ne mu saa even though sɔfo bi wɔ mo hɔnom no da na wopa me na me kɔɛ na me baayɛ ma boy wei ne maame o. Bɔ wo bo de te bɛma ne se ma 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 adwane ɔnyɛ bɛma wei deɛ ne maame ka ɛna wotie o ɔtumi twa ntorɔ sɛ. Ne se osa onyini. Ma boy na adwene sɔ o cause ɔno ankasa ne nua gift na ɛma na adwene sɛ deɛ woyɛ no gyae ma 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 no wayɛ wo dɛn ma wapake me nneɛma gu abɔnten. Na no deɛ ɛno sɛ ɛnti adɛn nti wanyɛ wo dɛn. Ma ɔka kyerɛ me sɛ me ne ne bɛtena. Ah Na dɛn na ɛno ayɛ force. Ɔse me ne ne ɔbɛware me. Ma ɔse ɔbɛware me. Na me ne wo tena last year August nyinaa ma bɛtena. Wɔwale wo no woyɛ kramoni. Eti ɔse ɔdi w'akyi akɔ asɔre akɔ yɛ mu nkala anaasɛ ɛyɛ tɔfik. Ɔse ɔbɛtu ba. Anaa ɔbɛkɔ wobɛdi n'akyi akɔ asɔre. Eti ɔbɛyɛ dɛn na wawale wo. Wo papa bɛpene ama no abɛwale wo. Wɔbrɛ ɔnyɛ ɔmfrɛ nyame. Ah, mpratwe bi wɔ hɔ na wokɔ mu a Aisha hu sɛ wei ɛndi biribiara. One, wo religion ne ne deɛ no, wa accept sɛ wobɛdi w'akyi anaa wo accept sɛ wobɛdi n'akyi. Ɛyɛ di asɛm. Nti seesei wo ne ne tena moanya sɛn? Me ne no ahyɛaseɛ last year August. Na ɔpaa me no 2 months ni. Nti seesei wo so ɔnyɛ wo dɛ because ɔso wo ne ɔbɛrima ne te seesei yi. Ma bisa no sɛ mɛtumi afrɛ maame no nkyɛn na mete no maame na ɛgyee me no. Then na oh, saa asɛm no si wɔamfrɛ me ka kyerɛ me sɛ Aisha me nneɛma wɔ abɔnten. Wɔfrɛ me sister ka kyerɛ me sister sɛ mɛba na me nneɛma wɔ abɔnten. Wo sɛ frɛ adwuma boy baako bi ka kyerɛ no sɛ meba na nneɛma wɔ abɔnten. Ɛna me sese ɛna boy no ka kyerɛ me sɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ aboterɛ. Maa mede praga dropping kɔduru fie. Mekɔ boy yi ayi me nneɛma agu abɔnten ɛna ɔde padlock mmienu too pono no mu. Ɔnhia wo hɔ biom. Seesei deɛ na wo deɛ ɛdeɛ na wohwehwɛ wɔ ne hɔ? Ma ɔhan dan ma me. Ɔnsu mi na menkɔ. Yɛama abɔ dam. Ma mesrɛ wo. Ɔha da bɛn? Ɔha na ɛma wo. Ɛdeɛ ɛda na ɔha ma wo. Ma sɛ onim sɛ ɔnim. Wɔhu no na ate. Wo baabi a wote abubu dan a wonni baabi te no wabɛtena ne so. Wɔnte dɛm ɛna ɔhyia no na yɛatu no. Wɔatu akɔtɔ adifoɔ. Difoɔ kɔma no tum baabi ate no. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa. Na mmaayewa no bi nkwasasɛm no a wɔn nti no too much. Wo ne ɔbarima akɔtwe mpena. Wonte self contained mu na ɔse tu dɛm na bɛtena me hɔ. Wo se baabi a na wote yɛabubu no ato agu ɛna akɔtena ne dɛm. Enti ɔsɛ ɔno nkyerɛ biom ɛnyɛ kɔ na wom. Ɔsɛ ɔbɛha ade ama wayɛ ayɛ kasa aboterɛ na mobɛgyɔɔgyɔɔ. Ɛno ɛyɛ force. Na ɔte dɛm. Ɔyɛ ne nneɛma gu abɔnten o. Eti deɛn? Eti deɛn? Wɔn ha adan no maa no. Ɔbɛ wabrɛ ne ho o. Wa wabrɛ sɛ deɛn? Wɔsoma sɛ bɛsi bed sheet. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ wɔn na wɔn nhyɛ nyansa. Na gyimi no yɛ too much. Bɛrima no twa torɔ, my lady. Ɛdeɛ torɔ na ɔtwa. Ɛdeɛ torɔ na ɔtwa. Yɛnka nokorɛ difoɔ. Wosi ano no, bi a me han me dan. Kwasɛm. Ɛna wose maame, to dan no mu. Na bra bɛtena me Na bɛtena me nkyɛn. Ama wo dan ayɛ dɛn? Aka. Abɔ wo. Ɔte wɔ nka ɛne kɔnfa ne wo ni. Wei deɛ wo sɛ wohyia no na wo ni baabi te. Baabi a wote abubu no. Ɛna wagye watena ne dɛn. Ɛna wahunu sɛ asetena no n'ani nye ho. Ɛyɛ mpena ɛna ɛbɛtweeɛ. Kɔɔ baabi na ɛwɔ mu. Wɔsi agyerɛ kɔ ha adan ma me na wɔsum me. Eti kɔ nso mu sɛn? Ma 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 de like deɛ ɔyɛ no me like me nti me ne wo ni da na me pie no kora me me ne wo ni ntɔkwa bi a me di pie fie ɛna ɔpake me ne me gu abɔnten sɛ me nkɔ ma me so me ne baabi a me te ɔno deɛ ɔnkɔ ɛna me ka kyɛn sɛ ɔno deɛ ɔnkɔ han dan ne ma me. Ɛno ano no. Na ɔno ɔbɛtumi aha dan ama wo. Ma fiewura no ka kyerɛ ne sɛ ma fiewura no bisa fiewura no aka kyerɛ me sɛ nka ɔbaa tena wo nkyɛn wobɛtu no a pɛ dan ma na na ɔntena sɛ wotu no. Ɛyɛ ɛno na meka sɛ Aisha ɛyɛ kasa kɛnyɛ ntɔkwa ne ne nka no ɔnte ne ho ase so ɔso ɔntumi ne wo ntra biem a wamɛfa wɔ bɔɔla so ɔmpɛ baabi ma wo ne tena ɛnyɛ saa sɛ wakɔfo ɔbaa foforɔ aba fie hɔ anaa. Pacho me maa me ntumi nhyɛ. Sɛ yɛbɛboa nipa no koraa ɛyɛ adiifoɔ mom yɛnka nokorɛ nkyerɛ wɔn. Woyɛ abaayewa na wosi so a dwene w'adwuma ho dwene wo sukuu ho na wonni baabi te na ɛsaa no hu mmarima no a na wɔn de force mmarima no nso they are not ready saa commitment no wɔn ntumi sɛ de bi ɔbɛkɔ bɛba ɔbaa te ne dɛm ɔbaa te ne dɛm wɔn mpɛ saa deɛ ɛna meka sɛ ɛba sex deɛ a wɔn ayɛ ready baasa wɔ commit ɛna watena dɛm no wɔn nuru saa stage no te ɛpɛ na wɔn ho mɛte. Eti yɛn ka no korɛ nkyerɛ mmaayewa no na gyimi no ɛdɔɔso. dɔɔso. It's true. Adwuma no a woyɛ no Aisha wontumi nha dan. Ma mɛtumi. Afei deɛ baabi ɔbaa biribi ɛfrɛ no self respect. Yɛkɔɔ fie hɔ no. Ah, mo mo yɛnhwɛ fie hɔ deɛ no. Ɛyɛ IBG nso deɛ. Ti na ɛno na yɛnhwɛ. Hwan nim? Ah, ba sɛ ɛgo kɛn deɛ mfɛ mma obi fie deɛ. Aha. Eti sɛ sɛ IBG wɔse deɛ yi. Ɔdan no ɛna ɔbɛn adiifoɔ wɔ yɛ adɔm bɛn a mo nsoa ne nwa ne mɛto ntwene ana yɛ nwi yɛ anim a ɔma ma yɛ show ayɛ dan ne sɛ sɛ yɛde ne bɛto soɔ because ne bra no ɛna ɛkasa sɛ wɔnnim kasa wɔnim kasa nso wɔnim kasa wɔn kasa ma nɛ ɛtuo no wɔnim kasa ma wɔnim wɔnim ɛba ɔno ɛba da wɔnim ti ne bra no sɛ ɔbɛ ɔno nso ɔnka na asɛ de force bi na ɛta ada obi soma no obi frɛ no obi obi de ɛyi mo de bɛ ɛyi dabi kyɛn ne kɔn ɔno ɔno ne ba yɛ afɛ deɛ bɛ biem afɛ deɛ bɛ biem na ɔkasa kyerɛ boy sɛ ɔma ne nkasa boy so aba abɛduru ya Aisha ɔno ne tena nyinsɛn bɛn mu mo anyinsɛn na abɔ ho ban w'ani da hɔ paa pɔsolomotu gyama ebi gu baagi mu anaa Lydia wonom Lydia to bɔ ho ban ɛyɛ deɛ na ebiti ebe ebesi ɛɛ efiri da bɛn na mo ntɛm ate no. Ma bɛɛ bɛfa sɛ bɛyɛ 2 months ni. Ba ɔsɛ wo ne bɛrima ne te. Ɔboa ɔboa. Na 2 months ni no sɛ wo nea wowɔ baabi te ɛhe na wote. Mete maame bi nkyɛn ɛwɔ Foase. Nti ɛhɔ na wofiri ba adwuma no. Maame no wonim no wɔ yi. Menim no ma da na da na de ne siiɛ no na maame no bisa me sɛ meyɛ na mesi meyɛ siri menim yɛ gongyani na maame no sɛ oyi so yɛ gongyani but ɔbɛboa me but boy no abufuo kɔ fam a na ɔne boy no akasa na makɔtena boy no ma bɛɛ kɔ salon mu hɔnom na maame sɛ memfrɛ no ɔne no akasa mefrɛ no a ɔsɛ ɔne maame ne ne kasa bia maame ne aka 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 no sɛ ɔne ne kasa bia maame kyerɛ me hɔ ase fra ha ase. Dating, sɛ yɛne obi date no Aisha ɛnya wareɛ momfa nkyɛ mo tirim dating no a yɛ date no ɛnya wareɛ biribiara bɛtumi asi ɛwɔ kwan mu ɛbɛtumi agu biribiara bɛ eti mo kɔ mu a na moafa no work up sɛ wei deɛ manya wei deɛ mawie no mo nyae difo. Malady yɛ da ase deɛ woka no ne ne kwan so ano no mmabaawa no nhyɛ da nyini saa nti sɛ bɛrima ɛkɔ se ne pɛ o me ne wobɛtena mɛboa bɛrima bia so ne wɔ a ohyia ɔbaa ɔbɛka kyɛn sɛ mɛku mɛboa pira wo sɛbi me ne wokɔda no mapam wo daabi bɛrima biara no ɔdɛ ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛconvince ɔbaa bi a ɔbɛconvince no den sɛ sɛ korakora deɛ Wasɛm Malady ɔbɛfa no adi mo ɛna me no kyɛ sɛ seesei no wɔɔyɛ ne dɛn wɔɔyɛ akora ne dɛn saa pɛpɛɛpɛ Malady abosomi 6 no abosomi 6 wɔɔyɛ ne dɛn ɔha da ama no a August no afe Ah, ne na daa no wɔɔyɛ ne dɛn ɔha da ama no tiawa bia Malady ɔha da ama no mede ma no bɛsi ɔha da ama no ababa wei ne ho ntɔ no ɛno deɛ difo ɛhɔ but yɛmɛyɛ sɛ ɛyɛ force mete mete wase because ɔwo no no ɔnte dɛm mo Malady ne deɛ wɔda woroma ne wɔda ma adeɛ kye ah wɔte baabi a ɔte ne abubu ɔno na ɛkasa ɛti baabi kora na na ɔda no adeɛ kyena nkɔ hɔ Malady ne wɔda baabi abubu wɔ wɔda woroma yɛ ti wɔn bɛyɛ two ɔmo ma yɛ 2 months o nti ɔmo mu no bɛyɛ one month na mi nkɔ ɔbɛrima no wobɛyɛ saa na afei akɔyɛ sɛ one ɛyɛ month eti no force na mi kɔɔ no hɔ na ɔmo ebubu hɔ na mi ɛnyɛ kɔɔ no force hɔ. ba yɛti wɔ yi sɛbi mpɛ duasa sɛ woamma ɔbaa bi kwan wontumi nwura wo dɛm sɛ wotumi ma wo kwan ma wodi bɛɛ fo ama ne ɔma twetwe mprɛ nyina nsa na awale na ahe mane menyine nneɛma mane de me mpratwe menye wo nneɛma ɛmɛgu me dɛm sɛ wogye ɔbaa nneɛma gu dɛm 3 months a ɛkyɛ sɛ ɔwale no according to Ghana mmara woba nneɛma gu dɛm a 6 months wowale ma lady wɔda woro ma nti aberanteɛ no wohu obi ɔne obi atwe mpra 10 years ɔma mete awale aseɛ ɛno deɛ ɔmo te ɔmo ase na bɛrima wɔ gyimi dodo bɛrima wɔ gyimi obi anka sɛ deɛ bɛrima no yɛ na bɛsɛ ɛyɛ o ɔbu gɛ kwasea but yɛnka biribi nso ɛnna nkyerɛ mete aseɛ ma lady sɛ wo ma ɔmo dwene de sua agenda ne nam mene baabi te nti wonya ne de ne kɔfura wo dɛm a mate aka wo so ɛyɛ nkwasasɛm ma lady ebinom ba wedi no wɔyɛ adwuma ɛyɛ binom adwuma no a wotumi mfa bi ha da ne sɛ sɛ mɛ ɔmo nyinaa no ma lady ɔmo ɔmo te aburokyɛ nyinaa nhia mɛma o eti mɛma yi si wɔn pɔn bɛte aseɛ obi enu wɔn wɔn pa akɔ nhoma eti bɛrima no wo na woyɛ bɛrima na wote wiase nkurɔfoɔ sɛ fa ne kɔ fie ɔmo sɛ di mɛsɛ mi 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 fie hɔ no ɛdan baako pɛ na da hɔ ɛhɔ so na mi da mi ne mi ma ɛdan ni hɔ kɛmɛ mi ne baabi ada kɛmɛ mi ne baabi atena ne mu ɔde bɛ yɛn bɛrima no yɛ no wonya saa de no ne mmɛba wɔn so mu a wɔn tie yɛn mu ɔda wuro ma ɛmɛɛma no agenda no ɛnyɛ awadeɛ ɛmɛɛma no agenda no Albert ɛnyɛ awadeɛ nti sɛ wohyia bɛrima na ne ne twe mpena a wodi 2 months 3 months pɛ biribi firi bɛrima no hɔ. Sɛ woanyɛ biribi a, dwane gyere wo kra nkwa. Na bɛrima baako nyɛ bɛrima baako na ɛwɔ wiase. Ɛyɛ nsɛnhunu ne nneɛma bi a sɛbi asɛ mmarima bi didi ma no, ɛna mmaa bi so nom ayɛ wɔn adwene sɛ ɛneɛ bɛrima bi ɛbɛfa. Eti mɛlidi mesrɛ mmabaawa no nhwɛ wɔn ho yie. Sɛ w'adwene nyini a, twe wo bra nkɔtena bɛrima so ɛma daakye ɔmfa animguase ne ɔhaw mmɛto so. Meda ase. Yo, na Rampa. My lady, meda ase, Nyame nhyira wo paa na yɛnkyea yɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. My lady, edi nkan yɛbɛka bi akyerɛ mmaa no. Nokwasɛm ne sɛ, my lady, mpena koraa no, anka yɛntwe nkɔtena bɛrima so. Dabi, yɛde sie. Yɛde sie. Ɛnɛ mennim deɛ nti a ɛnnɛ mpratwe no ayɛ frankaa ne kura mmaayaa ne mmarimaa yi Yɛrehim. ɛne yɛrehim. My lady, asɛm a wobisa awura yi ɛyɛɛ me dɛ paa. Sɛ nkramu no a wowɔ mu no, bɛrima yi so bi a ɔnso kɔ asɔre. Saa. Ɔnkaa sɛ ɔba nkramu na nso ɔnkaa sɛ ɔkɔ asɔre. Nti Nti mpra. na saa mpratwe wei no ɛbɛkɔ akɔsi Akɔsi he? sɛ yɛ yɛne da kɛkɛ. Yɛne da kɛkɛ. Ei! Nyame na ɛyɛ w'adom na sɛ wowɔ adwene wɔ tirim na ɛnyem ama. Na nka wo nyeme na awo yɛ a ɔde wei adu nka ada koraa ne kwan. Ɛduru baabi a monwusu mo adwene ɛne nnipa mfa nante. Bɛrima no ɔpɛ wo no ɔbɛdɛɛdɛɛ wo. Meka nokorɛ wɔ mu akyerɛ wo. Ɔn sɛ ɔse ohuu pragea mu mokɔ akɔtɔ ayi na otua wo ne ade nsɛnsɛm basaa. Ɔse ɛne ɛfiri hɔ kɔ wadidi na wasɛnde one million. Wasɛnde gye kɔdidi. Wadidi 1 million na wasɛnde. So ahu. Eti wo. Judgement no a woyɛ adwuma nkakrakra wɔ Ɛde no. twitwatwa ho Every no. day wotumi sɛnde 1 million ma Ɛma ɔbaa. ɔbaa sɛ ɔmfa ne di. Yo. So ahu. Eti saa dɛɛdɛɛ ne nyinaa baa mu wieɛ no, ɔhu baabi a sisi akɔ akɔduru. Ɔhu baabi akɔ akɔduru. Eti maame, mɛsrɛ wo, ɛduru baabi a, ɛduru baabi a te nneɛma ase. Na my lady, yɛma mmaayɛ no nyinaa nte sɛ mpena twe ɛnyɛ awadeɛ. Sɛ ɔne obi twe mpena biribi atumi si. Nanka. Eti tena wo fie na ɔntena ne fie. Na wodware bɛkɔ akɔda a wakɔda. Na sɛ biribi ani a, mo ntam te afei obi amfa obi abag. Ɔnse sɛ wokɔtena ne dɛm na ɔkaa sɛ ɔtu ama sesei onneɛma gu abɔnten nsuo bɛtɔ atɔ asɛe no. Ah! Sesei adwuma a woyɛ na nka abae w'ani bere obi a wofiri north mɛgye adi sɛ wawie secondary school. Wofiri north Asha aba. awie school. Yo. Wawie. Awo kafra. So wofiri north aba bɛpɛ biribi ayɛ na kuma so nim obi a anka ma adwuma no hia wo nsene saa nnipa no akɔda ne kyɛ. My lady, Nkran abɔnten so, sɛ wokɔ Nkran na yɛse Kumasefoɔ na ɛda abɔnten a wɔabobɔ net a, my lady bɛgye wo nsam. Nti nka abaeɛ no aniɛden, baabi a awopaafoɔ yi wɔ yi, na ade wo ho anum, wo kuro yi a wofiri mu yi, my lady, saa nkurɔfo no bi wɔ ha. Gonjafoɔ Wɔn nso deɛ. sɛdeɛ wɔn si gye wɔn ahodi no ɛto mu no, nka de w'ani bɛkyerɛ Gonja wo. deɛ sɛ ɔmo nyɛ na. So Bɛnya wate ma ase? nuanom bebree. Nti saa mistake wei, ɛnyɛ bi biem. Menyɛ saa mistake no bio. Ana woyɛ ɔbaa nso na wotie ɛnɛ awia yi anaa anɔpa yi a, menyɛ saa mistake wei biem. Sɛ ɔno bɛrima te a, tena wo baabi na ɔntena ne baabi. Sɛ wonni baabi te na ɔno abɛma wo sika ahan dan sɛ nka saa na na ɔsɛ ɔne ne ka. Sɛ mɛgye atum no watena de han dan ma me, medware a mɛba abɛda hɔ. Wei nka ɔpam yi dan, wɔntumi mɛtu dan ne nkɔ. Ɔno apam nko anya dan. Nso wofiri dan no mu, baabi a wote sɛ yɛbubu no o, sɛ yɛmubu no akɔ akɔtena ne nkyɛn. Ɔhu kwan a ɔde wo afa so. Na my lady, mmeranteɛ no aba no soso sɛbi sɛbi sɛbi. Saa nkwasi asɛm no ɛyɛ adɔɔso. Mmara wɔ ɔman yi mu. My lady, wo ne ɔbaa tena bosome 6 korɔ bi a, my lady, wo se wopam no a, wogya no kwan. Kama. Wo se wopam no a, wogya no kwan. Ɛna kwan a ɔfaa so a wayi abra abɛbɛɛ nneɛma ato agu. My lady, nya ne kwan no no. Ɛnyɛ ne kwan no no. Sɛbi sɛ wokura nim sɛ wɔwɔ mpena a, wopɛ no na ɛdɛn a woahu ne ho nipa bi. Fa to wɔn anim sɛ ɛyɛ no akora no sɛdeɛ na menim no na ɛnɛ wasesa. Enti mesrɛ, mo ne ne nkasa na ɔmmɛfa ne nneɛma, mentumi ne ne ntena biom. Na sɛ ɔbɛyi ne nneɛma ato agu deɛ ma no adi, ɛyɛ gyimisɛm. Ne biribi wɔ mu asa ayera no wagye no. Wasɛe no. Seesei awuraa yi bɛkeka nneɛma abom sɛ wei na ɛhyɛ me hu, m'adeɛ wei na ɛhyɛ Mepakyɛw, me hu meba na Aisha, wo nneɛma bɛn wobɛtua. na wayi agu abɔnten no? Maa me ntaadeɛ ne me mpaboa. Wo deɛn na na ɛwɔ hɔ? Wo pant ni hɔ? Na pant wɔ hɔ? Ma mpakyɛw ae. Wo bɔres wɔ hɔ? Mpakyɛw ae. Wo night? Ma mpakyɛw, like wɔde gu abɔnten so abu bi nti mede bi Oh! ma mato bi agu na mede bi deɛ aka no asi efie wura no hɔnom sɛ. Ade na boy wagyi mi saa. Mese Ɛno ne yɛka menyɛ ho baabi asɛm. ateɛ na mabɛfa nti still na na ɛma no sɛ wɔ fie wura no hɔ no menyɛ nkɔfae. Cause me Na ne baabi wɔfrɛ wo sɛ tintim. bɛyi wo nneɛma na na wankɔ wonkɔ nti. Wamfrɛ me ma. Da no anɔpa no koraa mepie no, me ne ne ntɔka biara na mede pie firi dan mu hɔ. Mekɔduru. Ɛhɔ no ara na ɔmpɛ sɛ ɔne no bɛtena hɔ. Ma ne ho afono no. Ne ho afono no. My lady, enti bɛrima no wanya nkwaseasɛm no a ɔredi no, na watumi aforo aburosɛ yi abɛduru fie a, ɛka kyerɛ yɛ sɛ wo panin bi o sɛ wo nua bi se mɛnkasa nti wonkasa. Wonim kasa kwasea. But Wo ne wonim kwase ne wonim bɛrima o. atopa. Wonim atopa so gu. Wapantan Wai wɔnim owia sɛ mum ɛtɔ atwi owia no. taa. Sa nkwasea. Nkwaseasɛm no aduru baabi a mmayewa mmarimaa no bi di ma lady. Wɔn nyaa saa gyimii no. Kwasea wo teɛ se telephone ana ade ayɛ kwa ayɛ ayɛ. Wo ne awura yi twe mpena wo mfrɛ panin bi a ɔwɔ adwuma mu. Wo ne awura yi twe mpena wo mfrɛ wo bra bi. Nkwaseasɛm sei a na mo fa nkwadaa no bi a na mo sisi wɔn. Ma lady ɔde ahyɛ ne tirim sɛ ɔyɛ sremuni. Saa nkwaseasɛm no a ɔredi no ɛna ɔwɔ so ɔgyae. Sremuni mogya ɛne santini mogya nyɛ pɛ. Ɔkɔfa no Wokɔfa no anim sɛ ɔyɛ sremni. Nhyia kyerɛ hɔ na ofiri Kwasi Apani. Ɔnyɛ nyina nyɛ Male Ghanafoɔ. yɛka kyerɛ no sɛ asɛm wei ɛnso ha. Ɔnte aseɛ sɛ awuraa no wasisi no. Ɔbɛgya no kwan, wanya no kwan na ɔnya Kwasi asɛm no a ɔredie no. Wobaa fie a awuraa yi baa ha sei. Male di naawɔtwe atwam. Yɛfrɛ obi a afo adum. Awuraa yi se watɔ iPhone sɛ ɔno ara na atɔ o. Sɛ mo nyina na moagyegye sika atɔ ama no a. Sɛsei yɛse biribi de iCloud o sɛ deɛn deɛ yi. Mmeranteɛ n'anim ɛ wode ato so ama awuraa yi fon yɛ kura no te sɛ deɛ kraman ahunu samena. Walɔke fon na. Ɔde ma wasan lɔke no. Walɔke fon no ma. Malady sɛ gyimi sɛ mo ɛsɛ yɛ ka ne. Mi ti wei wɔyɛ dɔm bɛyi. Yɛ pagya na ɛnyɛ yie. Malady sɛ nkwasi asɛm wei sɛ yɛdi na kaa no ɔbaa te na wansi fie ama na nka no koraa yɛyere ne gye bɛrima bi a wotie na anɔpa bi a malady wo ne ɔbaa te na atɔ adeɛ ma na agye bia ɔyɛ gyimifoɔ. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Wei mmarima bi sɛ ayi na adi gya ɔne kwae ɔnyɛ nyame abɔ ne dua. Wo deɛ mɛwie hɔ. Malady ɛyɛ dɛ mɛwie hɔ. Nyame suro nti anka wo bɔ ne dua. Malady wei yɛ nyame suro asɛm. Edua bɔ wɔ bible mu. Wɔde phone ama nipa. Kura na ɔto so. Ɛdeɛ nkwasi ɛbuo. Sɛ sɛ phone ni kura na ɛyɛ toy. No deɛ no deɛ mebɛka but ɛdan ho asɛm no deɛ bra no wɔne ne dan ka. Malady wadi no. Wadi na obi obi di obi a no nkyɛ sɛ bɛtena ne dɛn. Malady. Ɛnna mo a mokɔ ahyɛwo la mofa baagi nkɔ. Malady ahyɛwo deɛ no nko na. Wokɔ ahyɛwo afa baagi kɔ tena. Malady deɛ ɛbɛkyerɛ ma mo ahunu ahyɛwo deɛ no. Malady ahyɛwo deɛ deɛ. Obi na obi kɔ da no nkyɛ sɛ bɛtena ne dɛn. Malady deɛ tie. Wɔn no ante self contained. Wada wo. Ɛna wɔn na tu. Wada ɛnde yɛn ka asɛm kyerɛ Malady. ɛfa so nkɔ ha dan Malady ahyɛwofoɔ deɛ no Malady ɔno watu ne ho asi hɔ sɛ me dan ni fa sika bra ne bɛwura mu one hour sɛ 2 hours sɛ bɛtua no gye wowie akɔ me ne wo ni asɛm ɛnyem bɛ ɛnyɛ w'asɛm ɛno da no baabi ɛna Malady wei nya ahyɛwo wɔte pragea mu kɔfa nneɛma na nso kɔfa bie Ana wahu no. Wate ne pɛ. Malady wo deɛ meba Mempena ne ho. Malady wadaworo ma. Ɛgya yɛ force. Malady Sɛ ɔbɛtena me dɛm. mekyerɛ mu anka bɛhu. Malady me metuo sɛsi a yɛamɛnsa Malady mempra no anti mfa bag ma me fie. Deɛ nti anti mfa ma no sɛ mema nka sɛ fa bra ti mfa ma. Ɛmfa wo ne baabi ate Malady sɛbi eburu sɛbi anya ado. Woda su bi mu koraa menkaa sɛ fa bra. Wode bag no ba mɛsan ma ade akɔ. Ɛna my lady, ɔbaa bi a ɔkɔ bɛrima hɔ, bɛrima momma mo ani nna hɔ. So ɔkura brazier mmienu na ɔde baako sɛn cross bar so, na ɔde hwan hwan bi sɛn so a, my lady, hwɛ hunu sɛ ɔpɛ dɛn Ɔmo bɔ ɔmo atena. ase sɛ turumutia agu yɛn anim. Ɔbaa no atikya mmienu wɔ hɔ. Kyimifoɔ bɛrima, wohu ne nkyɛ, wohu foforɔ, ɛyɛ wo dɛ. Ɛyɛ wo dɛ. Ɔyɛ adufudeɛ, ɔbɛ. Malady me di sie no me se. Moma sister no metra ase na boy no mekɔbisa no sika kora ɔde bɛma no nti ɔgyegye n'anim so ɔbɛwale wo no deɛ ɛne ɔnsɔ ne tadua mu yie boy. Nti akora no maame wuiɛ no ɛyɛ no ase de nsɛm bebree Kwasiada koraa yɛbɛyɛ deɛ ɛtoa so mmienu no sɛ wamma Adwoada sɛ yɛbɔɔ ka sɛ yɛnya mfasoɔ Berɛ a wamfa yɛnsi ho hɔ. asɛm Bio, ɔyɛ obesie Memenda no wie ne no ano. Ɔyɛ deɛ ni? Ɔyɛ Asanteni. Ofiri he? Ɔfenso. Ei! Abrampa kurom, Ɔfenso kyekye werɛ. Maame de nya Ɔfenso kyekye werɛ. Na ɔno ofiri he? Maame nkyerɛkyerɛ mu. Kyerɛkyerɛ mu. Maame de hwɛ Ɔfenso nkurotoɔ no ɛdɔso. Nti ɔbaa yei na ɔsɛ nka ɔkyerɛ mu sɛ bia Ɔfenso kuro wei na ɔfiri so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka ɛbɛtumi akɔ akɔ hɔ. Nti mesrɛ maame, wo na wo nua no no ɛkɔ ware no kuro. Dabi ɔfe nso so maladi ɔfe nso maa hene ne nkurotoɔ dɔɔso ɛna maladi akoma dan nyinaa yɛ fe nso. Abɔfo abɔfo yɛ fe nso nti sɛ ɔkɔ ka ɔfe nso a maladi na ɛsɛ ɔfe nso ɛɛ kuro kakraka no ɛna ɔka wɔn nyinaa. Maama ate ɔnhwɛ ne suban yie eti ɛno nti na bàtɛ kora sista. Bàtɛ yɛ kɔ hɔ deɛ sɛ owu yɛ akyi no. Ɛfiri bɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa no akyi yɛyɛɛ yei no wieeɛ. Mekɔɔ hɔ saa, me, me, mefrɛ no na meba hɔ a na ɔdi kan bɔ no amanneɛ sɛ ɛnnɛ mɛba hɔ o, ɔse yoo. Mɛhwɛ nkwadaa Mɛkɔ no. na obi, akwadaa baako koraa nni fie Ɔde hɔ. ho dwane. Mekɔɔ hɔ toaa so saa mfeɛ mmienu. Na na ɔsɛ kyerɛ sɛn? Yes. Akwadaa baako pɛ na ɛyɛ a na me, ne, ne boy bi na deɛ mekɔ a na ɔwɔ ne fie hɔ. Na nkwadaa five no, menhu baako koraa. Wo sister ma no, Ae. wo fo ani kura hu wɔn. Sɛ mefrɛ no deɛ a, wobɛkɔ na obiara nni hɔ. Nti da koro bi na ɛyɛ holiday na manhyɛ, mamfrɛ no na mebɔɔ ne mfumu na mepie ne so. Mete sɛ nkwadaa no ɛrekasa wɔ dɛm, papa ka kyerɛ me sɛ nkwadaa no nni hɔ. Metenaa hɔ saa. Woyɛ wicked o. Ɛna mekɔe. Nti wofrɛ no a, nkwadaa no nni hɔ, ɔmo kɔ ɔmo nti meyɛ saa mfi mi afei de no ma bere. Papa so abere, papa so anyini nti na ne nyinaa me na na ɔka kyerɛ me sɛ mentu anamɔ. Akɔkora akɔhwɛ ne nananom koraa so mema ɔm kwan. Ɛyɛ nsɛmhunu na boy no ɔredie no. Nokwasɛm Alidi, nokwasɛm. Nti bɛyɛ mfe ayi mfa sɛ fie mmienu ni na obiara yɛ wɔn ayɛ complete kyerɛ obiara se sɛ ɔsɛ ɔbɛhwɛ ne mma na ɔhwɛ wɔn kama deɛ a ɛne yɛnyɛ akyiri yi na yɛn wɔn nhwɛ ne mma ɛne sɛ yɛgyaa hɔ kɔ a yɛante wɔn nka sɛ yɛte akora no nti asɛm akora no ka nyinaa ɛyɛ nokorɛ ntorɔ baako koraa nim korɛ na akora no nyɛ akora bɔne koraa aw sɛ sɛ mbaa no dɛn Sesei deɛ sɛ akora no se ɔntena ne nkyɛn. Dabi, wobɔ ne papa yi din a na akora hu wo so sei na n'ani a nisuo. Ɛnna na wɔn a wɔaka nyinaa nso saa megye di saa na wɔyɛ wɔn. Ɔkae ɔse ne nuanom no nyinaa la wɔn gu ayi ɛɛ gyata gyata bɔn mu sei a ɛna ɔno agye ne ho adwane no. Mali na mesi mebisa o nti saa yi mmara biara nni ho wa wawo ma na ntumi hwɛ mmara biara ntumi nye wɔn mfiri wo nsam. Ah mmara betumi agye. Nti malady. Mmara betumi agye wɔn. Abusuafo yi nsɔre. Deɛ ɔyɛ no mmara bɛtumi agye wɔn. Social welfare foɔ ba mu sɛsi a ɛne dɔfsu na nkora no ka sɛ wɔn ɔtirikyi wɔn a yɛbɛgye no yɛbɛgye nkora no nyina firi nsam because adeɛ a ɔyɛ wɔn no ɛhu. By force mo nyɛ fasting ne yɛsi nketewa ano dɛm kɔm aduane wɔ fie ɔkamera nso wɔ hɔ wodi bia na sɛ ne sɛ ne yɛsum yɛsum nyame. Ne nsɛm mu na me nua no wui wɔ so wɔgye nyina wɔn ano yɛ fasting. Jesus Christ. Ɛna ɔfɛ mu wi a ɔnyim nyinaa ɔsɛ edu ne kra de bi ɔnyɛ fast nti nti na na akora ne ka. Bra na ɛm so abɔ dam ɛna ne nyinaa mo kaa ma no tuu mo twɛ wira gu so na wɔn a ɛsɛ nka ɛkye no. Oh yes my lady. Ɔbaa pemfoɔ no ɔso ɔnyɛ fasting na waka no atim fasting mu. Hey. 6 to 6. Na by force nyamesom sɛ deɛ. Yɛka sɛ ɔno dendenden. My lady, ɛberɛ bi na yɛtie Bible mu nsɛm, ɔse ɔde atemmuo no bɛfiri Nyame fie, nyɛ saa no? Asɔɔdan mu hɔ. Ɛyɛ me dɛ paa. Wei de sɛ ɔde ma wɔn ti de ɔpikyi. Oh, ɛyi si na tie. Ɛberɛ adeɛ no sɛn ne kɔn mu sɛ diifoɔ anaa asɔfo no deɛ, nsɛmhunu na ɔdie no. Wokɔfa krɔs to kɔn mu na wokae Bible ka Nyame asɛm a, my lady, saa ɛyi fasting ne hwanhwan no, Ɛma no ɛnyɛ obia na ɛtumi yɛ. Ɔba wɔ nyɛ. Wobɛkɔm na sɔfo Yɛtu panin. sister no ɔkɔ wo na owuiɛ no. Ɔne akora no nyinaa. Akora no ah ɔne akora nyinaa na owuiɛ. Aba. Ɛkɔm di akora no my lady. Ah awura wo sɛm bɛn no. Emogya emogya tu no. Boy no bra no ɛm sɛ biribi. Ma no bɔ dam. Mehunu sɛ nneɛma nkɔ yie Ɔbɔ because dam. ne nneɛma yɛ no wonte ase. Obi a ɛbɔ dam a na wafa Bible. Edi odi wadawuro mu o asɛ. Eti sista anamɔ bɛn na mobɛtu? Ɛsɛ sɛ mutu anamɔ nyɛ sɛ nkora no bɛsɛe o. Montu ho anamɔn. Wei ɛyɛ social eh, wei sɛ Daniela deɛ no yɛde akɔma social welfare foɔ. Eti ɔmo ɛsɛ mo mo nso mo tu kɔ. Social welfare foɔ wɔ ha yi ara adum ha yi ara. Wokɔ a sɛ wohwɛ regional director yɛfrɛ no Mister Patrick wo sɛ akɔdaa no a ɛnora ɛyi ɛyifoɔ no ahemfie foɔ no deɛ wɔn baeɛ no wo sister ba na mo nso mo nka deɛ mo nim yɛbɛ invite no ne yɛ invite nkɔlaa no ne yɛbusa wɔn sɛ deɛ kɔ aduru yi ɛyɛ nokorɛ nkora no tumi ka sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔyɛ yɛyɛ mpa yɛbɛgye no afiri wɔn nsam wɔn ntena baabi no wɔnhwɛ wɔn because deɛ ɔyɛ na ehu o. Ano den. Yo. Nti ɛbɛkɔ social office ne akɔhwehwɛ mu afiri. Ah, nti nyɛ sɛ ebi a mo na mo ayi mo ani sɛ na mo mmea na mo yɛ. Wei. Wei. Ei, mane deɛ ɔbɛbo. Fone ne kura kamera da so. Ɔbɛba na wodidi. Ebi mu nso akɔ awale slave trade. Military academy no no. Ti wɔwɔ asɛm ado nyina again wɔsu. Osu ne ma. Osu ne osu ne ma. Na fon kura kwabrane na wowura ha wɔn na ɛhwɛ wo. Wokɔ private Wode wokɔ akɔdidi ne ɛhwɛ. Na ɔba abɛto wo fie hɔ. Na bra no mpakyɛ ɔyɛ sɔfo. Ɔgye sɔfo na sɛ ɔkenkan nyamesɛm na ɔkɔ asɔre wɔ ha ade kye ɔkɔ wɔ ha. Ɔsɛ dɛ ni asɔre baako bi a ɔkɔ. Ɔse nkɔ ɔyɛ akwadaa yi a wafa ne maame wama no afira ne maame street ne ne kaba abɔ ne duku. Wahu ne sɛ ne yere. Ma ne di saa na ɛbɛkɔ akɔ wie. Ɔsoma no a na wɔtetɛ no. Na me nua no ɛwɔ hɔ no koraa sɛ bi a asɛm bi si fie yi anasɛ wɛdi mi na sɛ wɔn fie a akora a ebi a wɔma ne ba no fua no a otumi gye nkora nyinaa sɛ wɔma akora no wɔmfa ne ma abusua fie na nkora yi su wɔ fie na nkurɔfoɔ frɛ ka kyerɛ sɛ wɔde ne ba fie sɛ yɛbɛyɛ ne den o. Akyɛ. Ee brɛ yi. Mane deɛ wɔn sɛ yɛkɔgye wɔn social welfare foɔ kɔgye nkora no o. Sɛ nkwadaa no bɛ wɔn anwu a, wɔn bɛyɛ korɔnfoɔ. Wɔn bɛbɔ asesa. Wɔn bɛbɔ asesa. Maa ne di bɛrima ne di ɔbaa yi akyi o. 16 years sese. My lady sɛ nyame. Daniela no bɛrima na di n'akyi. Bɛrima na di n'akyi. Ah wohyɛ na di adeɛ ɔbɛyɛ akwadaa bɔne. Papaapa. Owie SS ne pɛ my lady. Wahwɛ ɔmo hwɛ no baabi ɔmo Ɔmo hu no ɔno nso bɛdwane. Ɔso bɛdwane. Nti maame ɛmɛtena nyi w'ani mmɔbɔmmɔbɔ nyɛ sɛ wokeka ne sɛ yɛbɛka bi ama wo. Wobɛyɛ w'ani mmɔbɔmmɔbɔ wɔ ha no wansɔre. Wantu ho anammɔn a. Antu ho anammɔn na nkwadaa no gye mo nsam a mɛfiri nsuo abɔ mo nyinaa mu dua. Ma na abiraba mi kura kampani na ko. Waba asɛm kɛseɛ sɛ yi bɛtena ase yɛsi. Wɔn na na ɛsɛ deɛ. Dwuma Mɛmɛta ase. ka wɔn ama ka dwuma mi di Ka bɛti me di wɔn mia no wɛ. ka mi bɛto wɔn nkra Woyɛ okay. sɛ mo ka ho bi. Ɛna aba saa. Mo nua wuo wu yayaaya nti sɛ ne mma sɛ sɛ sama gyina baabi Ɛna wɔsu. ɛbɔ ne nsa no. Ade na mo yɛ saa, Sɛ mɛka mebɛdu saa wa no ase. sista mo sɛ ma me nkasa. Ma me Ɛdɔ kasa. kyɛkyɛ. Anaa mo bɛka sɛ obi obi twa baabo ma no. Ha? Wobɛka saa. Difoɔ to ɛma atene ne nkra. Ka biribi kyerɛ no. Matie. Kwadwo sɛ yɛwɔ Kwabena Martin. Baako bayaleɛ. Bra. Martin. In fact, tuba Ɛnnim ba di ɛnyɛ obiara na ɛwo a na kyerɛ sɛ ɔyɛ baatan. Krakye yi abadayɛ nni ne mu. Kora. Nsɛm a sister yi ne yere na wawu ne nua ka yi my lady emu ɔya sɛ ɔbaa nyem ɛɛ nurses ne doctors eti ɛ mo ma yɛ hu no ɔbaa nyem ɔyɛ fasting anaa ɔnyɛ fasting saa nkwasi asɛm yɛ ne sɛ Eti ɔkɔ wo yɛ ne CS anaa. Daabi, anwɔ no anka no koraa na ɔmo nyinaa wuiɛ. Koraa no wu wɔ ne yam. Ɛyɛ lady dɛ hwɛ. ne si yi. Ɔse obi hwe wɔ fie. Wayɛ ha. My lady obebu ahwe Na ɛsɛ mo yɛ kye no. Boy boy yi na ɛsɛ yɛ kye no. Oh yes, my lady. obebu ahwe nti my lady baabi a Martin wɔ bia no sɛ mmerɛ wɔ man mu na sɛ Na saa ɔbaa pemfo yɛ sɛ yɛ fasting na nso sɛ yoo. na Apu. my lady my lady awura Na yɛ wu wakyekyere mu abɔ dua mu. My lady wotie awura yɛ wu na bi a yɛnya n'anum asɛm wobɛkɔ nkura no my lady ne ɔbo wɔ mu Ah, ɔbɛbo ɛbo no. ɔbaa no eti ɛyɛ fast na my lady wote wo nya a wobɛtumi atwe aba abo eti wohwɛ a na ɔbo ɔbaa no saa nkwasi adwene wɔ ne tirim ɔn sɛ n'anim yɛ din bɛtɛ adwene kura no no ɛnyɛ adwene pa ɛnyɛ papa Anyɛ papa. Ɛno military academy bɛn no no. Obiara de bɔ brɛ yi brɛ yi adeɛ a ɔyɛ ne deɛ ne ma no nkɔlɛ yi ama ne wɔn nan mu Ghana yɛbɛyɛ koom na deɛ bɛsi na esi my lady yɛnkɔ aburokye bɛyɛ te aburokyire nkɔmɔ sɛdeɛ na diifoɔ ka fa no sɛ woawo ba wo se wobɛtaataa na ɔfa telephone frɛ pɛ my lady wote wa ne abɛfa nkora yi kɔ na w'ani so ate nwan saa krakye bɛtumi agye nkora nan sɛ sɛ baako no deɛ sɛ ɛsɛ wɔn wɔyɛ aprate enti nan no yɛbɛhwɛ din ama krakye yi agyi mi a wɔgyi mi wɔde atete nkora yi. My lady, yɛnhwɛ yɛ nkora no wɔn bɛhunu nipa wɔn bɛdwane. Mekae sɛ my lady yɛkura bi na wɔ kyekyewerɛ sika frɛ esiremfoɔ nkora na wɔ my lady me menka sɛ wɔn nyinaa nkora no ho sɛ yɛba na wɔn asɔ mmirika mu kikikiki sɛ wɔn mmɛ kurom. Ɔso ɔbɛwale ɔbɛ Wei ɔbaa koro no ɛkɔ neɛ nte sɛ my lady ɔbaa koro no wɔtie no ɔnkɔ check ne background sɛ wɔgya dimpa ɔmantam my lady nya nnura nana osi edimpa bɛɛ na wɔagya yi ɔsɛ mate tribute a wɔatwerɛ ɛna awura abɛkenkan bi o ne ba no nso abɛkenkan bi mantam a wɔwɔ yɛ kenkan ɛ krakye woyɛ ama heaven wobɛtra o wobɛka meka kyerɛ wobɛtra wogyina baabi pirikyi na menam ho pɛɛ yɛse mesɔre mekura asrafo ne bɔdua na maduru dadadadada na wo nkwasi asɛm bie bible mu na wo na ada gya nim no wɔn ade a woyɛ military academy a sɛbi wode nkwadaa kɔ mu Commander Boham. Commander Boham saa tete Commander Boham ɔno saa soja panin no ɔba my lady yɛhwɛ n'anim ahwɛ ɛna ayi w'ani so anyi Sergeant Atipo. Atipo ɔno akyea ne kyɛ woyi w'ani anyi ɛna ahwɛ ne so ahwɛ wohwɛ ne fie ɔsɛ ɛ ɛna ahwɛ m saa woyi w'ani my lady eti saa sɔfo yi yɛbɛsrɛ no ɔmmra fam edi sɔfo ne evangelist a ebi asesa gu wɔn so my lady ano ɔden sɛsɛ wobɛkɔm ne evangelist ka ne din ho eti na wɔni asɔre ɔkɔ no ɔwɔ adwene wɔ ne tirim sɛ daakye ɔbɛte asɔre eti na ɔnyɛ n'awi sɛ ɔde ne ho kɔhyɛ obi asɔn mu wobɛhunu ano atɔ prɔto twa blocks na ɔno asi n'asɔɔdan na my lady sɛdeɛ krakye wasi agye mi so otumi si asɔɔdan ɔbɛm na ɔbɛdi nkɔ asɛm a my lady ɔbɛbo o sɛdeɛ n'adwene nyɛ no ɔbɛbo n'anim yɛ dii bɛtɛ adwene kura ne nyɛ. Kɔ sister course efiri ɔmo area hɔ ba Ɛnyɛ. ne koraa obi anka ne ho asɛm. Nti monsɔre o. Ɔmo sɛ kɔn ɔde ne kora nkora ne nam so no Yo. nyɛ koraa eti yɛsrɛ monsɔre why nkora no yɛ mo agyapadeɛ mo nua paa na ne mma deɛ ɛnyɛ nkyɛn eti monkɔ kankyɛ social welfare fo ne yɛ invite Martin ne nkora no nyinaa ne yɛntie nkora no anum asɛm deɛ ɔmo nan mu. Na ɛnyɛ saa a, da ko mobɛte deɛ nti. Nti monni nua mmarima biara? Mmarima no modi m'akyi nti wɔn yɛ nkora. Nkora sɛ wobɛ wusa na akora bi abɛdi w'akyi wɔwɔ sɛ 5 years. Mokɔ yɛ asɔre, mokɔ witness. Ɔno ɔno kɔ assemblies, mi de mekɔ Baptist. Nti wo nua no de osua wɔ sɛ? Bɛma bɛma wosua ma lady bɛma wosua 26 ntumi mma ma te hɔ sɛ mebɛgye mo ɔfa asefo akɔ fie. Ɛde asɛm yɛ kɛ ɔbɛbo wan. Ɛmi sɛ ɔmo yɛ abusua a yɛmpɛ ho asɛm. Wohwɛ sɛ deɛ teɛ na. Me me na mepɛ mo wakokura si mfimfini a ɔretwa ne ho a. Ɔretwa ne ho frɛfrɛ sɛ tunu no a watɔ ho nkokɔ mu. Me nkama lady mɛba hɔ mebɛhwɛ mo ɔfa asefoɔ. Ei, sɛ ɔbaa pemfoɔ yɛkyere ne kɔm a na ɔbaa no atumi abu ahye ma ne ba wu wɔ ne yam ɔbaa no awu yɛtwa wira agu so 7 years ma wɔde saa nkwasi ateteɛ no ati ne ma so. Ɛnora mo ana mo comment ɛna enti oni kwan sɛ wofa talentula ntira. Ɛna ɔde no abɛsi ne ho so ateetee no ku no kuma agyapadeɛ obi agyapadeɛ. Sɛ yɛfa nana Ellen ɔwale no ɔno ɔgyae Baptist no kyɛ sɛ moyɛ Baptist foɔ. Dabi, assemblies na ɔmo kɔ. Ɔmo yɛ assemblies foɔ. Nti ɔne ne tu bɛtena akɔ deɛ ne deɛ. Ɔmo ani gye assemblies no. Amini sɛ ɔmo nhyɛ dɛ anim asɔre ɔmo kɔ sɛ. Ɛna ɛnu ana dani ka ɔsɛ ɛna ɔsɛ yɛn nkɔ ha ɔkyena yɛn nkɔ ha ɔde ɔmo nenam saa. Kwasase mu nti ɔnkɔ one church ne akɔtwe n'anim n'adwene nyinaa yɛ breko adwene wodware no ɔde no akɔ nu bɔnka kwasasɛm kɔ a. Ɔba ha kwan ɔfa so ɔne headmaster papa yi kasa. Wosa kɔ yi sika de ama no sɛ kyɛ sɛ yɛyɛ nim sɛ soro abɔfo sɛ wane tuntum na ɔde fitaa atua hɔ tua no to na ɔbɔ gya tra. Wadawuruma pagya ɔmo ne yɛn ta wɔ akyi yɛsrɛ wo. Audio so no bia. Na ɛba no deɛ ɛdɔɔso dodo. Hello ma, good morning. Mepakyɛ wɔ mehwɛ program no na me nso meyɛ ɔbaa. Nti mɛka kyerɛ me girl no sɛ sɛ boy no sɛ ɔne ne ntena bio mu a, nka ni kwan mpo sɛ wɔbɛgu n'anim ase wɔ TV so. Ɛnam sɛ ɔyɛ adwuma a ɔnkɔpɛ dan no bi ha. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ woyɛ wobu wo ho self respect no. Wode ne ba TV so sɛ ɔnhan dan ma wo ne ade a ɛho hia. Na at least ɔkɔtena ne nkyɛn no ɔtɔ ma ne diiɛ. Ɔtɔ biribi ɔboaa no before ɔmmɛtena ne nkyɛn mpo ɔboaa no sɛnea ne mboa nti na otu bɛtena ne nkyɛn. Nti mafotuo kakra a mede bɛma no sɛ sɛ ɔse ɔmfie a ɔngyaa n'akyi di na ɔmpɛ ne dan han na ɔmbɔ ne bra. Meda ase. Yɛda ase abusuafoɔ nti mo momfrɛ boy no Daniel Yanni ne ma yɛn sɛ yɛbɛnya no a cause me deɛ menhunu deɛ ɛkɔsie na mefa me reggae ntoa so cause Daniel Yanni no yɛyɛ mfrɛ no wofrɛ no a ɔmfa ɛno nso deɛ menim menim adeɛ bi a mɛyɛ afa ho wafa deɛ a ne yɛbusa sɛ dabɛn na ɔde abaayewa sika ma no sɛ si ɔno obusa wo sɛ dɛn. Sɛ mese sɛn ɛna mese me deɛ menka ahwɛ da bɛn na ɔde me sika no bɛbrɛ me. Ɛna wakate no eti wɔhwɛ. Ɔhwɛ program no. Diifo brɛm. Yo my lady, lady yɛbɛkyerɛ ababaawa kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛbɔ ɛɛ ɛɛ bɛrima no dua ɔmo ne ne nkeke no baabi ɛwɔ no ɛma no nyɛ duabɔ no yɛbɛkyerɛ ɔde bɛmo akɔ adwaeɛ because watere nsuo ɔtere nsuo so deɛ aduabɔ no bɔ no kwankyɛn nyɛ adwuma but obi tere nsuo ɔbɔ no gata mu ne baabi a adwaeɛ wɔ no. Na Kwasi Ada bɛkɔ sɔle. My lady báwo sɛ ɛfa kaza deɛ ma kaza ɔdawuruma mímí nsɔ de ma no nyame adawuruma nim deɛ kuta wɔ mu nti wɔn ni nkwasasɛm saa anawo nti deɛ meka no kɔ mɛkyerɛ wo ate mɛkyerɛ wo kwan fa sɛ wobɛbɔ dua no wowurɔ honam nua no wafa kosua mɛkyerɛ wo wate ase because bɛrima no asɛ ne tirim ɔden. My lady, sɛ wo ne ɔbaa bɛtena na ɔbɛyɛ adwuma ɛde bia na ɔdwane ama ma de easy saa o. Na fam. Na fam adwene pa bi kuta baa binom but yɛn nsa nka ɛna adwene pa bi so kuta bɛrima wɔn nso nsa nka. Ɛno ne asɛm no. Nti ka wohwɛ yɛ ka bɛrima yi ɔbɛn yɛ boɔ nkakrankra nkranfoɔ adwene emu dendenden wɔn a dan no mu nyinaa mu ti mu na woba bi didie edware sra. Bɛrima korɔmfo. Pa. Abaayewa no ɛte ne dan mu ɛtɔ na akwadaa ayɛ twɛw ba aboaboa sika no bɛrima a watwe abɔdwe sɛ pɛɛ wawie sika no deɛ sika no kɔ. Nyame ntua wo ka nku. Ɛyɛ ne kwasɛm nti ma lady wei no yɛde ma Nyame a ka mepɛ nanso ɛnkɔ ntɛm nti yɛmfa ma ɛɛ gata ne adwaeɛ. Adwa no so no nkɔ nkɔ adwaeɛ a yɛato mu tiles ɛnyɛ adwuma. Me na meka kyerɛ wo adwaeɛ no yɛato mu tiles no ɛnyɛ adwuma. Na mmom deɛ yɛn simenti yɛ deɛ yɛde ɛbɔ gu hɔ apɔtɔ bibire wɔ hɔ apɔtɔ bibire wɔ hɔ no mimi dɔbɔ na mekyɛw no dua wɔ yi ɛka parliament mu nyinaa bɛba fam ɛyɛ taya. Eti wokɔ a, bɔ ne kadi anaa de kosua no ne bɔ agyapadeɛ so abɔ ne din, bɔ agyapadeɛ abɔ ne din na ahwɛ fam sɛ tim na watene mu owie no nsuo biara ma ne di so bɛtumi ama wɔbɛwie bɔe no bikɔ bɔ ne tirim ɔden ma ne deɛ tɔ da gyabi woanya bɔne a yɛyɛ bɔne a kristo kora ne gye ho me nsɔre mma me nsɔre mma yɛ gu bɛkɔ asɔre me mɛkɔ asɔre a wotu obi sɛ ɔmfa kosua nkɔbɔ n'agya male de adeɛ aberanteɛ na yi ababaawa na ɛta ano ɔdene a na wobɛdi ma no asɛ wobɛdi ma se bɔne bɛdɛ ma yɛ wo awia me sika ɔwia sika no kɔ wotwitwim according to sisɛ yi wɔsɛ wotwitwim batɔ ne wɔnka da bi ɔbɛbɛ bia na abɔ dwesɛ wo nyinaa ɔkorɔmfo ɔyɛ korɔmfoɔ enti korɔmfoɔ no malady wɔsa so atra hyeɛ Baabi a woatra no, sɛ wokogya kwankyɛn sɛ ebia yɛn nananom binom koko no a, wɔnnu nsuo no agya hɔ, na mmom yɛbɛwura nsuo no ase. Nyankopɔn ɛne makyɛw no ɛkɔgyina dwaeɛ a ɛyɛ ties ɛdeɛ ɛnkɔ koraa. Ɔmpa potowi brɛ dwaeɛ. Ɛhɔ baabi aboɔ ne potowi brɛ no guo no ne wɔsere mo Mo na wowia wode wɔtra fam me na meka kyerɛ wɔ bɔne kɛ fo agyapadeɛ bɔ so baako mmienu mmiɛnsa na de atifa sɛ tim wɔawiewie no. Ɔba pa yɛgu so frɛ no wae tie nyana meda ase bebree sɛ ɔbaa awurade nka ho Lillian seasoning powder. Yɛde gu ɛnam ho. Sɛ ɛyɛ akokɔ o, Fa steam, nantwie o, fa steam, apɔnkye o, steam no, odwan o, na ɛdɛ, jollof o, akɔnɔ, stew biara. steam stew no, Lillian seasoning ɛno powder. deɛ de gu ɛnam ho. Ama awade asɔ. Nokwasɛm. Adwamaa so baabiara. Wobɛnya bi atɔ. 0244 406 192. Malady na company wɔn wɔ hɔ. Company bɛyi. Ah, eh, no, wɔn wɔ hɔ. Wɔn wɔ ba. Ah, wɔn wɔ hɔ. Wɔn te wɔn nka. Ah, wɔn te ɛyi. Ɛnni Lilia sisi mpale ɛsɛ ehia wɔn. Lilia dɛ. Sisi mpale ehia wɔn madaworo ma. Oh my reggae lover.